Sheikh Muhammad Alan Asasia Etisui Kewu Ochida Punyankopɔn bɔ yɛsɛ nka yɛmɛtena asase so na yɛnidi na yɛnengye ɔbɔ no bagumu Mangala Kewu Kodaki Onyankopɔn ni nia ɔpɛ na ɔde magana man so obi ni me magana enye de yase emane te sɛ galanse ukɔka so emu nsɛnsɛm hwɛ president ɔba bɛtena so wɔhyɛ nkurɔfoɔ bi ne mbɔ wɔne yɛ kɔ apan sɛ yɛnto abama no sɛ ɔbɛtena kɔdwe so a ɔbɛtima mama ne asesa kewu nanso ɔbaayɛ no ɔmama ne nyinara ayɛ basaa ne yɛ firi sɛ kokromoti no ayɛ de to yɛ no ɔno ana yɛbɛtim de atwu no afiri so hwɛ abaranteɛ bitufo ɛma w'ani gye politics ho mampanyina ɔbɛba bɛtena so no wona wode ne bɛba bɛsi akondwa so nanso ɔde bɛyɛ ne fie yie kewu wɔda n'anom no na ne yɛ afiri wɔyi to hɔ deɛ a na ɔka kyerɛ mu sɛ mommɛsesɛ wura no monkɔto ngu hwɛ sam fifiri ansa na wabere nea wobɛnya no ɛda wankasa wobɔtom ɛntena fa ko ɛmfa w'ani ntuo bi so ɛba ne saa deɛ a wabrabɔ no bɛka akyi ma menka nkyerɛ Dr. Kwame Nkrumah ɔbɛko gyeman ɔno ɔbayɛ asantewa yɛde anibere ɛna gye Ghana man ɛsii hɔ nanso ɛnɛ Kwame Nkrumah mpo no a obi nkae no ɛnte sɛ wo a wode kokromoti ɛkɔto aba ne yɛbɛkae wo ma menka na menka kyerɛ wo ebia na wonim a mekyerɛ wo mu politics ama nkurɔfoɔ bi no mma ahwere ɔmo nkwa ɛwɔ asase wei so nanso president ne mpo ɔnkae ɔmo biom mea mekae me kurom ɛmmara kofo wɔba bɛsii so no kewu ɛka tim baka ɛtwifa nkurɔfoɔ bi mma no mesɛ ɔmo ɛnɛ ɔmo nkae kokromoti na yɛde to aba no a ɔno ana yɛde bɛtu president nanso wonya bɛsi so a corruption nti no ɔtena so mfie nwɔtwe hwɛ ma w'ani na hɔ pa adwuma bi yɛ na gya politics na mampanyin na ɔbɛba bɛsi so no wontimi mɛsiesie wo fie wo ma so fees wontimi mɛtua daba bia bɛkɔ akɔsiam fifiri ansa na woanya na wobɛdie daba bia Ghana man yɛnkɔ yɛ anim da daba bia yɛkɔ yɛ akyi nanso ka yɛnsom ɛne mama ne ɛyɛ yie ɛnɛ deɛ ɛnte saa mama yɛnhwɛ yɛmfa yɛni toɔ mmeranteɛ ɛne mmaa no yɛnyere yɛn ho sɛ yɛbɛbɔ bra hwɛ sɛ wogyina pɛpɔ ase a na nkyerɛ sɛ wontimi mforo woyere wo ho a kakra